Medofo yɛse asante yɛ ɔman na asante bɛyɛ ɔman soso no na gyina wɔ santi kyerɛ sɛ ntɔkwa anaa akoko nti na ma asante yɛ asante na asante ntɔkwa no nyinaa soso no feyi ase na ekopie yɛ nti nnei de ɔbɛpie mu wɔ feyi ase akɔyɛ mu mewɔ nanade Jamra nkyɛn wɔ feyi ase akɔyɛ mu ahemfi a me ne nana ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ne nyinaa ɛyɛ feyi ase ho abakɔsɛm afei besi dua ya yate ho asɛm ate na afei nso so nana adom asanto afei yɛse akɔyam hima nso so ɛkra kɔɔyɛ no afei ɛna nananom ɛde nhyehyɛ yɛgu akɔn mu a yɛbɛpɛ no korabrɛ de dɔteyɛ no ahyehyɛ so nti ka me ho na sima kakra ntam no yɛmfa dwumadie nsom wɔ ɛwɔ Dumasa TV so yɛnto nkratew na yɛntinsiw yɛba sesia yɛne nana ade Jamra feyi ase akɔyam hene ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ ɔno ankasa ne ho nsɛm kakra yɛwia ne yɛte asi feyi ase kuro no mira ɛmo atena ase yɛbro patro ho yɛde nyame adom na mo so ɛ bɔkɔ amen nana wada ma yɛmbra feyi ase kakra asɛm baako a yɛate akyɛ sɛ besi dua bi wɔ ha ɛno akyi wɔn a ne bi hu sɛ ensem wa bontin bi se yeyi kwan ne kan bi se bodamfo bi ne bi twa ensem bebrebe saa story no because inni ho bi bi se ahyada ne ato obi afa ho ne ade clear air no was ade no e den ne ba ne akosi sei oh yo me da se so wa me sa akonya no na it is well say the mechanic asanteman ye sha ase ne de enya ho no so ɛko ɛne ɛnam wɔ enya asanteman okay ɛko a yɛnam wɔ enya asanteman no de nya asanteman no ɛko no feyi ase ya na si yɛ nti ko history book bia wo ho title bi friend the battle of feyi ase okay saa battle of feyi ase no ɛyɛ ɛko a asantefoɔ a yewura ɔpemsoɔ sɛ tutu ɛne di yɛni mu ne yɔnko kɔmfa nɔkye ɛma yɛnya afa hodie efiri de nkyira ɛna ɛma yɛnya asante na wate afini bi nso a yɛdie sɛ ntim jakari asoa ne man abɛbɔ ne feyi ase saa akon no ne nkyira ase ɛno no nyɛ yɛn ne yɛkɔ ntim jakari na de kon no ɛba ha ofa ne man ni nyina obi na oni man bia no de akyire ba akon ne bi omo ba ye no kurom ha ya na obetoye kurom ha ya na edifiti no nja ya edifiti no nti obedi nkugo wɔ ha okay odi nkugo wɔ ha no de nkyerɛ ntimi ansɔre bi okay ɛno nti na yeso ɔkyekye ɔso a ne man ɛbɛ bɔɔ no ɛwɔ feyi ase ɛno na ma asantema yeso original hɔ a ɛma yɛtimi akrama mu nyinaa yɛtimi edi obiara so nkunim na ma asante ɛsɔre gyina ɛyɛ kakraka na kɔnfo nso so ɔbɛtena kurom ha kɔnfo no kyerɛ sɛ na bɛ ɔbɛtena kurom ha fi bɛyɛ nan osenum ansa na kon ne ba ɛbɛyɛ nyankoma de bebree ɛde bɔ asantema ho ban ɛfa kon ne ho ɔka to hɔ sɛ ɛko no afiri de nkyira ɛɛba no ɛntra feyi asema mu ha ampa so antra feyi asema mu na tim jakari de ti ebi twa so ɛwɔ aha nyankoma de no also ɔyɛ bɛyɛ bɛyɛ dumiɛnsa nneɛma bɛyɛ dumiɛnsa a ɔyɛ nyinaa ne nyinaa ɔyɛ feyi ase a ne nyinaa nsa so no yɛ so ɛwɔ feyi ase a ɔde ato ne mu baako ɛne bɛsen a ɔkɔfa baako ka ho asɛm nti bɛsen deɛ buroni bɛka it's one of many nneɛma a ɔyɛ bebree no emu baako no na deɛ nti agye din ne bea esi no sɛ esi kwan no mu saa no ɛna ama agye edin saa na ansa me bedi hene mpo kura me bedi akonya ne wie no na ensi kwan mu saa na esi school no nti asase no a besi ne si so no ne nyinaa ne ka school no yɛyɛ kwan no ɛna na yɛsɛ kwan no bɛka no esusu wie ne ho saa mpa
nti school no asase na megye na so ɔmo fanya kwan na bese no ntimi enya eno aso no ho baabi ensi nti go bisa sɛ nti school for me yɛ ɔmo dɛ na yɛ wɔ asase bi da school no akyi na mo sɛ ne ɔmo fanya compensation na yɛ expansion na school no so di ayɛ sɛ hɔ na sɛ efe ya sɛ akɔyɛ secondary school na hɔ na wɔ nti ne nyinaa no ɛyɛ Bruno ka sɛ progress a yɛyɛ no ebia no no nti mputu dwuma a yɛyɛ nyinaa na hɔ na ne nyinaa wɔ na mfie kakra ni ɛna nipa bɔnefoɔ bi ɛbɛte si hɔ saa taa na wɔ nipa ne ni hɔ nipa bɔnefoɔ bi ɛbɛtwa adua no so ɛto fam wɔntwa adua no nyinaa wɔntu aseɛ na mmom ɔtwa adua no so nti saa taa nkora na matia bi n'akyi kakra nti esiiɛ no mpanimfoɔ nyinaa ɛbom kɔ hɔ ɛkɔhwɛ ɛyɛ ho nneɛma no aso ɔmo yɛ ɛpɛ nwura kata ho no mo yɛ ade nyinaa ɛna ɔmo frɛ me bɔ ɔmo ne ɔmo kɔ n'akyɛ me hɛ nti ɔmo kɔ n'akyɛ me hɛ ɔno nso ɛyɛ amammerɛ nneɛma ne aso ɔyɛ ɛkɔbɔ yɛwura amaneɛ ɛna yɛwura no ama n'akyɛ me hɛ agye si ne n'aso ɛbɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ aso yɛ nyinaa ofi ase ɛde si bɔne a na asie no ɛne ho nsonsoaso a na ɛɛba no ɔde si ano osisi yɛbɛpɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkorakora ahwɛ deɛ ɛwɔ mu na yɛmfa da koro na ɛyɛ nti na wo sɛ yɛkorakora nti ɛho amaro ne ɛma ne nyinaa deɛ n'akyɛm yɛ ne nyinaa bɛyɛ na wɔtwe na me so kora meba abɛduru yɛ ɛno nso meyamba deɛ na wo sɛ meyɛ nyinaa meyɛ ne nyinaa na afei yɛde ɛho ama ne yɛkɔbɔ yɛwura na yɛwura na ne point yɛ sɛ yɛnkɔ CSIR ɔmo na ɛfa forestry ho nneɛma nyinaa ne mfuyɛ ne adeade ho nimdeɛ kɛseɛ hɔ na ɛwɔ nti yɛnkɔ directors hɔ ne yɛnkɔhwɛ deɛ ɔmo nso bɛtumi ayɛ ɛde aboa nti yɛkɔ hɔ etu anamɔnkɔ hɔ ɛna directors bɛyɛ nsia ɔmo nyinaa baa nimdeɛ ɔmo wɔ nyinaa ɔmo de ba afei ase ha nti yɛka sɛ nimdeɛ a akɔmfo no ɔkye wɔ a ɔde saa aduane no bɛsi hɔ no ɛnɛ yi abɛduru ɛnɛ yɛhunam deɛ na yɛsɛ adesuadeɛ nso nimdeɛ ɛna yɛde ba na ɔmo hwɛ a na ɔmo sɛ daabi dua no yɛyɛ ni a yɛbɛtumi ayɛ nti ɛne akyire koraa mo ba mɛtumi ayi photos ne videos ne akyerɛ mo sɛ ɔmo tu dua no ase ɛkɔ dua no ase ɛne sɛ me koraa mehuri gyina mu anaa mekom ɛmi ɛkɔhu dua no hini nyinaa ne wɔ dua no ase nyinaa meyɛhu sɛ ampa dua no ho ɔden ɛna ɔmo yɛ tapping ɛne grafting ɛne ɛho nneɛma nyinaa na dua no nso ɔmo twa to hɔ no na ɛda so na ɛkyɛn ansa na dua no ɛho leaves ahaban no nyinaa koraa no tete na still a na nsuo gyina mu nti ɔmo twa no bi na ɔmo grafte fa ne hini ne ho ɛna nnura a wɔ sɛ yɛde yɛ nnwuma nyinaa no ɛne ɔmo yɛ ne bi gyɛdeɛ na wɔtwe biara no mo ha na wɔtwe biara no mo ha ɛna spring from ne root no nti start sɛ ɛba ɛna afei ɛfefe no nyinaa ne yɛn so yɛka aseɛ no nyinaa gu mu nti time a wɔde ɔmo ayɛ no ne yɛn so yɛ wɔn adwuma nti ɔmo bɛkyerɛ yɛn ne yɛyɛ ɔmo so wɔn a ɔmo so wɔyɛ saa ne yɛayɛ ne yɛtumi kata dua no ase nyinaa ama deɛ ɔmo ɛpɔne firi hɔ no ɛno mmom na sɛ afifi a sɛ ɛgyina ho sɛ siɛ a ne ne wo kasa yi na yɛmpae no ho ntoma ɛma yɛwura nti ɛno no ɛyɛ a yɛmma obiara nkɔ hɔ saa na ɛyi na ɛreba no ne n'ahema deɛ ɛne odwira na nka ɛreba no ne saa de ma nya asantesɛm anaa asantema yɛ adwuma dɔɔso yɛwura wonya a adaade ntena ase ɛma yɛmfa ɛno nkɔbɔɔ no nti ɛno nko a na aka sɛ nkɔ hyɛ yɛwura ne yɛde adwuma yɛyɛ nyinaa ɛho videos ne ɛho nkɔne ba nyinaa yɛkɔ kyerɛ ma ne ho sɛ ampa soma a ɔsoma yɛn no ne amammerɛ ne ma ne ɔde hyira yɛn ne kyidom a wɔbɔɔ yɛn nyinaa no ne mpanimfoɔ ɔmo a yɛkɔfoɔ ɔmo de bɛyɛ adwuma nyinaa no aso aba nti sɛ yɛsɛ yɛkɔfa foforɔ abɛdua yɛkɔyɛ sɛ na ne nyinaa yɛ option nanso so ɔmo sɛ yɛwura sɛ yɛbɛtumi ayɛ a ɛntrae ɔmo de ɔmo nimdeɛ ɛtraeɛ no ayɛ yie
Yes, ya foforo bi amisia na. Nkofa foforo enwa na yaye say esi ho for 300 and so years na de ebe ya ye try say enwa no ebetimi afefe maybe e twembe 1963 nso kesi bi toy ema enwu kra na ensuo no him na bedu almost kra na ewo fom nisa me na nanom kakra de nso ho anso mu eye ya ma nsa so original nti no every so often no then we as BBC and so you see e be gina say asantefo no de na de bia asase mo ka yesu kuma pema apembeba ukuma pema apembeba ukuma pema apembeba asantesem no and you say then ya asantefo ne wo ye nananom ne ewura tumi mu gidie ne de nim se de obekire kwa me obekire bia no nti no na se yaye abesi empempe so aba bedure ni ewie ni ese da bi ye ntimi nsan ma we nsi ho na bibi ensan kusi isan se ba ko si ye no ene wokọ online na e ba bia na ohene no no ye den na obi tiri ko ye sei ada ohene no wada na ohene no nti beba ho ni nyina ne se ade a esi ho 300 years no wonnwene ho se da koro obi be yesa fi na ya mansan nyina de a mansan me chiro atitirifu a omde ka edura no mu gina ekogina ho etwa foto a be ye wonwa na mu nyina nso twa na ma gina ma no ma se ne bia breme edi me oni nyina e be wo kra me nimu no nso gina na me ba okrom e be twa foto na waba ye de foto ni bia bro nti ni nyina wo ho a e kire sa ampadua no na wo ho ende ya asha ase afifei ene yesi da bi ya ntwan e ma bi fufuro nsi ni ensa me bisa ye se eno de na aye ni da ho fi se first one de ye hu na we di ye ka se ye hu a na eno so na ya hwe adwuma ye ne yesi ye ye de ban e be fa ho e be siri ban ai mu odene e mu oduro afa ho na afi ye ntimi nka se bibia nsi na so cameras be ngotwe e na wo ade ne ho nyina ba ko kra bo soro ha se ya ugina me gina soro na behwe ma me hu be se ho nyina ntie ne se ba ko no na bia ya hu ni pa kra obeye ye se ba kra ye hu no na wo court se se ya wo se nyo no court be buya ende na so ye nya ye dwuma wo se obi ti court nti na emom de ye nya ye wa ha no na pese ye hu se e kina BBC a bi ho sampa we dia sumasi ana benten e na wo ho nti sa de nyina nti ne yesiri ban kese ne yesiri ban kese na ye nsiri ni sa akwa fe ya se akoyem ya santiman ejapade ye wade nye ma konfo be ye nyina e wo fe ya se nyina da so ho nyina so ho se ya nti obi twam no ho se yesiri ban sa ho dwen se na ade nti niema ahodo konfo be ye na nyina no ene ye de nyina ho ahyenso de afenfam ban no ho nti ubedura ka se na we ye den yes konfo ba kuruma obi ye sei eni na we so ye den ewura oba kuruma obi ye sei enu suni se de be ya wo ka se okay na we na wo se wa ye na ha wo se konfo be na e wo he afei na ye de wo ha na wonim sa ampa enye ba bi ba ko nti na wo hu se nyema ahodo e wo hu na wonim se ne fenti enye ne fenko e wo ase kire wo nti ebrepemu no ye ni nyina ho adwuma ye de ehun nkrata nyina so egu ehun nsem nyina egu nkrata so se de be ya ye wie na se nka wo ba ha ebi da ha wa wo fa bia wa kan history wa wo hu illustration wa ko bia e wo no na afi de ho so pese wo ko na afi ho so na ma ye tourism akonanim ama ya sante sem so akoyenim e se ye Canada se oral history ye nya bibia nyina so ni afa anya ahyenso de a uni ho a afi na no so ayira na emum ye ka na afi ye ho ahyenso de ye ko bia ade ne wa ni ye chinya ni na si etukwa e bia ko tena nyina no sa de ni nyina bi wo nya asantefo nko nya akanfo nko nya africafo nko na ye pe history any culture any artifact the heritage nya ye nko obi a ye bi na ade na ye de ye de a si efere obi o nzo a wo kan menyi ni se broni na ka kire wo se ade ne kwam se ni obi ye yan ho nkofo na be ka kire wo se ade ne kwam ni obi o ja se ye mpese ibesi na ye yan no ye se ye ade na ye yan ye twe ho ba fom ye yan ya sante sem no ye mfie ho nhyem na ye kan se de ye pa
afei wo nso wo nkyiri ma no ɔmo nso ani nye ho afei na bɛtena sɛ wo so wɔakyi ayerɛ a na hwan ɛna yɛyɛ ɛno nti na yɛpɛ sɛ yɛyɛ na yɛ ahyɛnsodeɛ na ɛsi hɔ ɛnea woba na mede hɔ koraa na wogyina hɔ na wohwɛ a wo sɛ ampa biribi sie kurom ha biribi ɛne ɛsɛ nka yɛbɛtumi ayɛ no baabiara nanso so yɛyɛ no kwan no mfimfini ɛsiane sɛ ɛhɔ ɛna ɛsiiɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛyi akɔ baabi foforɔ biara na afei yɛkyi akɔyera ɛno nti na saa bea no ɛwɔ hɔ na bɛsi n'asɛm na ɔka deɛ nyame ne nananom ne yɛwura mpaebɔ ne ahoɔden ne amammerɛ ne ɛma ne ayɛyɛde ata yɛkyi no to no ɛsɛ deɛ bɛsi no asɔre gyina hɔ dendendenden nyame ase nana ada gyamra ɛyɛ fɛyi ase akɔyɛ mu hene santehene brempɔn ɛna ɛnɛ yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no ɔde fɛyi ase aba bɛsi no so esi na ahema adɔte yi a ɛbɛ yi yɛsrɛ adɔfoɔ nyinaa sɛ mommrɛ na mommra ɛmɛka yɛn ho na yɛnkora na ahema fɛfɛɛfɛ aha ɛna mede mu esi medin di Atesɛm Hene Kwaku mene abrantepa online ɛna ɛnam ɔno ɛbɔ me kyidɔm yɛ a ɔde me nam a nyame hyɛ obi biara sɛ ɔhwɛ Adumasa TV yakra mu